Kurom ha deɛ, wɔmma ha bio. Therefore, Adaroma yate. Meda ase. Okay, yɛntie nsɛm pɔte a Nana de to dwa no. Yɛntie. Calvin. Ama me wɔ ha na amanyɔfoɔ yi bi ɛsɛ yɛfrɛ no Kwame Dwedi Ako ba ha wakɔbɔ dwa wɔ me station hɔ anbiara wama ha na wowɔ kurom mepam no nea ɔba ha no wahu sɛ wɔne wɔ ha deɛ a wɔyɛ campaign wɔ kuro mu a yie. Obi mbɛfo ma obi kodu hɔ a bayerɛ mma medi. Sɛ kɔkɔtoe yɛ nka sɛ kɔkɔsene ma no. Okay. Nti Nana Dankwa Adwobensia a ɔdi kan ɛna mote sɛ ne di nkɔmmɔ no. Ɔse sɛ ɔwɔ kyɛw pa bi a ɔmfa mmra na ɛnyɛ saa deɛ adorɔbɔ nso mpɔtam hɔ deɛ ɔmfa no sɛ wɔn nim obi a ɛfrɛ no kyɛda a ɔda number 12. Nti ɛhɔ deɛ ɛm sɛ vote baako koraa ɔnya bi wɔ hɔ. Ɛɛ mefi sɛ there was miscommunication or probably tradition culture was undermined one way or the other. Na Ghana Medical Association say wɔn mo ɛkɔ strike enye ye, wɔn asi ne pi sɛ wɔn ntumi ɛntena hɔ sɛ ɛda a ɛyɛ bosome October bosome dɛ ɛtɔ so 10, wɔn ɛbɛgyae wɔn mfidie, wɔn adwuma ataadeɛ sɛ wɔn tena fie, because galamsey no wɔn koraa na aka ho asɛm paa sɛneɛ ɛsɛe nnipa nom abrabɔ, yadeɛ a ɛba. Wɔn koraa na ɛde report baa sɛ yɛwɔ nkwadaa ebi mo nsa nom ne ade. Ɛno nso nkyerɛ sɛ ɛwɔ so wɔn nyinaa, na mmom wɔn atwerɛ krataa ɛde akɔma council sɛ Dr. Sereboɔ wɔn nkutoo ne kɔ gyina simpie so kaa sɛ wɔn kɔ strike. Nti no they've written a letter sɛ November wɔn meeting no yɛntu Sereboɔ. Yɛ sɛ menya Dr. Sereboɔ anɔpɛ yi a, na Dr. Sereboɔ mate sɛ ne phone no kɔ off. Dr. so deɛ ɔyɛ available a nkɛne no bɛdi nkɔmmɔ soronko koraa. Yɛsɛ Ghana Medical Association ɔma table motion sɛ Sereboɔ anconsult wɔn. Wɔn sɛ wohwɛ UTAG, UTAG to aba wɔ Ghana asuapɔn biara, wɔn members ama wɔn atake decision, ebi 78, ebi 85, ebi sei, ɛna wɔn aconclude sɛ wɔn bɛtu anamɔ a wɔn to aba wɔ wɔn ɛyɛ wɔn to online voting, wɔn yɛ biribiara wie ama every outfit bi a UTAG wɔ university biara no wɔn gye tum ansa. Ghana Medical Association sɛ Dr. Sereboɔ wantu saa anamɔ no, ɔno a na de ne pɛ akɔka na wɔn ka ne pain sɛ demonstration no wɔn de wɔn gyi mu a there is a crack in the organized labour. Apart from wɔn no, yɛatete ebinom a wɔn yɛ interview sɛ wɔn deɛ wɔn bɛkɔ adwuma, even to the extent that some GNAT members, some NAGRAT members ɛɛka sɛ wɔn deɛ ɛda duru hɔ wɔn bɛkɔ akɔkyerɛ adeɛ, wɔn bɛkɔ adwuma. This is not the way to go. They are not being fair to the president. Ebi mu nso so de political lens ahyɛ wɔn ani. Ɔno wɔyɛ NPP teacher, wɔyɛ NPP teacher, wɔyɛ NPP doctor, wɔyɛ NPP a UTAG member. Asante ɛmu akɔ abo na o ti sɛ ɛ Ghana ha ɛnyɛ easy o. Meka sɛ deɛ ɔbɛkɔ adwuma no wɔnto mmara. Ade obi kɔ adwuma ntumi nya ne hwee. Ɛna deɛ ɔn nso kɔ strike so ɛnto mmara. Ɛnti ne sɛ yɛkɔ ne sɛn? You can never sanction obi na wɔn atua ne ka. Báwo ma mepa kyɛw, Nana Dɔbɔnso hene ne ɛyi deɛ no ɛyi deɛ ne sɛn? Petition for the removal from office of the president of the Ghana Medical Association, Dr. Vishnu Nene Limon Abayate, ɛna watwerɛ krataa sɛ, "I write to inform you of my intention of moving a motion for the removal from office of the president of the association, Dr. Frank Sereboɔ, at the annual General Assembly meeting in Ho in accordance with Article 23 of the GMA Constitution. In line with Article 23.3, the stated charges for the removal are as follows." Unilaterally issuing a statement without recourse to the National Executive Council or the General Assembly in announcing the non-participation of the association in organized labor strike against illegal mining and its devastating health and environmental effect. This is in obvious contravention of Article 16 of the GMA Constitution. The above action brought the association into disrepute in the eyes of the general public and made the association appear duplicitous. Duplicitous. In the eyes of the well-being and the well-meaning Ghanaians, given our previous position on illegal mining. I will try to mobilize the required two-thirds of the General Assembly required for this motion to carry. You are enjoined under Article 23 of the GMA Constitution to include this in the notice for the annual general meeting in Ho from 3rd to 10th, 2024, and to bring this to the notice of the officer involved and the general membership. Thank you, sign. Dr. Medical Vishnu Nene Limon Abayate, and then copy to the president. Papa Naimu, minim deɛ ɛho sunsuasoɔ ɛbɛba na ɛno akɔtɔ hɔ nom. Maame nkyɛw, Nana Dɔbɔ nso ɛhene. Ah, Nana deɛ no, wɔne kyɛda deɛ no. Anɔpɛ paa na mesɛ nka metwa kama sɛ ɛnyɛ hwɛ wodeɛ kɔba a yɛbɛka gya. Deɛ akɔyɛ ne sɛ ɛkyɛda ɛdi kan. So mfonsoɔ bi baa hɔ na miscommunication a wɔnyɛ na ɔnkɔ ɔnkɔ dwa atoa na ɔnkɔ. Ba me mehwɛ ne larger picture sɛ Nana ɛwɔ tumi sɛ ɔpam obi firi n'asase sɛ ɔbɛyɛ campaign. Is that what the constitution anaasɛ yɛn nhyehyɛe no si teɛ? Ɛyɛ anidie sɛ obiara de anidie ma Nana anaasɛ ɔhene bi a bɛkɔ biara no wode anidie bɛma no. But sɛ kɔba sɛ wamfa amma a, Nana anaasɛ ɔhenepɔn no a ɔwɔ hɔ no ho kwan sɛ ɔpam no firi n'asase so anaa? Ɛno no ne nneɛma a me mehwɛ. Wayɛ mfonsoɔ deɛ, but saa na ɛkyerɛ because sɛ kɔba sɛ ɔrepa no, me mehwɛ ne sɛ nyɛ ɔhɔ. Asante, me producer di nkɔmmɔ. Okay. Ne handlers ne se Okay. mfomsoɔ aba. Okay. Ɔbɛkɔ akɔpa Nana kyɛw. Ɛne ɛbɛsi. Ɛnkɔda. Ɛne ɛnkɔda. Baabi a wode wura no, Me mehwɛ ne sɛ wanhwɛ yi a wobɛakɔ Nana, akɔ Nana. wobɛakɔ akɔ piri akɔ biri kuro. Dabi deɛ mehwɛ ne sɛ in a larger nyɛ hɔ na mehwɛ o, in larger Ghana nyinaa no sɛ obi aba bɛyɛ campaign na ɔmmɛ ɔmmɛ nipa no nan so a. Yɛn amammerɛ ne yɛn amammuo, yɛn yɛn amanneɛ. Sɛ wokɔ kuro bi so na woankɔ ɔhene hɔ ankɔsrɛ, asase no yɛ ɔhene dea o, kuro no yɛ ɔhene dea. Asante, wobɛbɔ wura me fie na mewɔ hɔ a mahu sɛ woawura me fie, woabie pipe bu nsuo, anaa woawura me fie, bɔɔdeɛ bi wɔ hɔnom woretwa a, mewɔ tumi sɛ metie meyɛ kyew koraa meboa. The constitution enjoys freedom of expression, freedom of movement, but it does not tell you go and enter somebody's house. Constitution ma freedom of movement meboa, but it is curtailed by obi. Nyɛ baabi a na abɛkɔ. Yes. Mete aseɛ. Enti sɛ yɛamammerɛ ne amanneɛ mu koraa no, yes, yɛawɔ saying Sanya Nanja lose ne seat because of that. Ɔno koraa deɛ ɔno ɔmo te kurom hɔ o, but wei deɛ kyɛda no wɔmfiri kurom hɔ. Sanya Nanja deɛ no ɔfiri kurom hɔ o, ɔyɛ member of parliament. Enti no wɔ yɛadanso. Yɛbɔ ma ɛnɛ me madamfo no yɛ Na ɛnyɛ adanso. wadamfo ne yɛadanso. Asante, wopɛ sɛ oyi yɛadanso ma? Ɛnɛ yɛadanso ni me. Ei. Asante, wopɛ sɛ oyi Yɛadanso ni yɛadanso me. ma? Yɛadanso a ɔka sɛ mawuo no. Yahweh, yɛsɛ yɛhwɛ wa yɛhu wɔ sɛ mawu. Ɔde mawu. Yɛabɔ ama gye fi deɛ. Wopɛ namfo ma mi o. Ɛwɔ fidie yi so. Anaa na ɔde wokɔ kɔ lɛsi ti mɔ. Ɔde magye ato. Ba yɛadanso deɛ wodi no. No. Ei, Asante. Yɛadanso deɛ. Wode Asante, Asante wo na wo flɔ. Asante, yɛnkɔ yɛnim. Nti ɔman me deɛ na mehwɛ ne sɛ In a larger spectrum. Aha, ɛbɛduru baabi wɔn sɛ ɔhene bi wɔ hɔ a mebɔ o nana mebɔ o. Ɔhene bi wɔ yɛn NPP ni o yɛn NDC ni. Na me nso meyɛ NDC na meyɛ NPP ni mekɔ akɔkyia na akyia a mekɔkyia ayɛ ɛyi hɔ. No, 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 no. Ɛhɔ na me nso mehwɛ ne saa. Ɛno nso so kyerɛ sɛ wokɔ a nanse a bɔ ayi vote ahemfo bi bu amfo dwom ama. Yes, sɛ ɔmo tena hɔ a. A it went went viral sɛ. Na ɔmo de na ɔmo akɔtena ase koraa twɛn no. Very good, very good. Na sɛ nana nana no ɔte hɔ ɔtwɛn no. Ɔno soso ɔkɔbɔɔ no amaneɛ sɛ ɔbɛba na ɔboa na ɔbɔɔ no amaneɛ ma nana bɔɔ nana no ma tra nkonya amaneɛ. Nti ɔwɔ hɔ deɛ bɛka kyerɛ sɛ kyɛ da bie ne ayi ne open ayi a ɔrekasa. Sɛdeɛ okay well. Afei wate aseɛ. So expansion no na afei na mate ha na ase. Nti yɛyɛ expansion dada. No no they say no wa ɛde mɛtwa so. Sɛ kyɛ da kɔkaa sɛ ɔbɛkyia no wankyia deɛ a. Ɔmo maa ne signal ma polisifoɔ koraa bɛka kyɛ nana sɛ nana yɛtwa Ɛhɔ deɛ ɛhɔ deɛ ɛhɔ deɛ ɛhɔ deɛ ɛhɔ deɛ dabi wode ntɛtɛ bɛ mpanimfoɔ sɛ wode badwafoɔ wafa badwafoɔ nkoa ayɛ nkoa hɔ deɛ yɛ nkɔ hɔ koraa. He was carried away. Ɔn sɛ wotumi duru baabi. Na crowd no ehyia wo no. Nana sɛ saa paa na papa na wagyɛ sɛ wobɛkyia no. Na nana sɛ bɛ waka no kyaakyaa so twɛn wabɔ dwa. Dabi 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 ɛnu deɛ ɛnu deɛ ɛnu deɛ but ɛmɛ mi ka ne sɛ going forward no. Ɛna Nana Kwame Bediako nyɛ obi a n'ani nsɔ adeɛ. Oh dabi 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 dabi. Chada yɛ very humble, respectful. Bɛsɛ Asante region ha no. Ama yie ɛti na me fi sɛ Kate mo nka mbom na anim anim yi a wɔn nkɔ Nana n'ase na nsa mmra social media koraa sɛ ɔne nanom ɛde ayi. Asomdue abua mu na biribiara. Ne sɛ Ashanti region ha na sɛ ɔmu nyinaa gu o. Ayi na ɔmu bɛgu ha. Alan ɔmu agu ha Alan wa Alan se NPP ne NDC wɔn mo mfie hwan hwan ni ɛni sɛ nka wɔn bɛka seɛ nto aba ma wɔn bio wɔn agu wɔn ho anim ase a ɛni sɛ nka wɔn bɛkasa koraa seɛ nto aba ma wɔn NPP ne NDC baabi a egyina nyinaa yɛ saa kuo no mmienu. Eti movement for change. Ɔwɔ nti mi deɛ mi movement for change. Mi wie mi wie aba abɛsi saa organized labour nsɛnsɛm. Yahwɛ yɛ asaa deɛ onisɛm bɛba paa o. Because esi yɛ ehunu sɛ ɛɛ tutak foɔ no ɛno ɛne panyin baako di nkɔmɔ ma ɔka sɛ ɔmo a ɔmo kɔyɛ saa wɔ Kumasi pɔlɛ no ɛni wɔn nhyehyɛeɛ mu. Sɛ sɛn? Sɛ wɔn bɛyɛ saa adeɛ no sɛ asɛ wɔn ɛsɔre tia agyinatuo a the larger group of the ɛyi n'ayɛ no. Kumasi Polytechnic ayi KSTU foɔ no a meeting na ɛkɔ hɔ a wɔn se wɔn nkɔ strike no. Wɔn general secretary no aba ɛnu ɛni ndi nkɔmɔ yabɔ ɔmo akɔ ne ndi nkɔmɔ ɔno na ɔkyerɛ mu sɛ deɛ ɔno yɛ yɛ no wɔn sɛ wɔn ntumi nka sɛ wɔn bɛyi ne dan sɛ atwi Asotwe kɛse bi bɛba deɛ, nanso no, deɛ papa no wɔn yɛɛ no wɔ ha no, asɛ Etia Tutak mmara. Wɔn revolt bi na asɛ wɔn yɛ etia wɔn, nti ɛno nso wɔ hɔ. Ɛna sɛ general eh, GMA president, sɛ sɛ mpanimfoɔ akyire mu a, wɔn sɛ wɔn nso so wɔn ba ba bɛyɛ eh, fɛn sɛ pa eh, fɛn sɛ eh, wɔn bɛ pass vote of no confidence anaasɛ deɛ na wɔn pɛ sɛ wɔn kyerɛ. Obi na atwerɛ krataa. Ɛnti ɛno no. Sɛ wɔn general assembly wɔn kɔ no wɔ hɔ no. Ɛnti no minim sɛ. Wɔn fa nka agenda ho because. Ɔno de ne pɛ. Okay. Without consulting the general assembly. Mi mi nim kwan a GMA foɔ fa so because. That's right. Wei sɛ mu deɛ no deɛ ɔn sɛ ɔmo kɔ to so aba. Yeah, ke ayi UTAG ne TUTAG ne ɔmo aka no. Nti ɔmo nso deɛ no ɔmo kɔ to so aba a ɔmo nkɔto. Sɛ nso ɔmo nkɔto so a yɛhu because wɔn ntumi nyɛ broni bɛka sɛ unilaterally. Yeah. Ɔno ankorankora si. But did he unilaterally do that? Because Vishnu abayɛtɛ na ɛka o. Yɛntie Sebo. Ɛna me me ka no. Yɛntie executives ni bi. Ɔntumi ɛnfa nyɛ saa deɛ ne mu. Because Vishnu is a member. Ɛna sese yɛ papa Kofi Juma so sese. Wo yɛ a woyɛ adwuma wɔ GHOC a wobɔbɔ ho musuo sɛ wo nso so wobɛkɔ saa organized labour foɔ ɔmo strike yi no ɛfa galamsey mu. Obeyi wadi. Mensi hɔ biem. Masa no so deɛ that is that is that is uh, vicious. Kofi Kofi Juma. Oh, ɛnura sɛ. CEO ntumi ɛnfa threat ɛnma workers of GIHOC. Waka waka. No, but that is wrong. Ɛntia mmara no. It's high-headedness on his part. He cannot take that decision. He is a CEO. Okay, board no will have to take that decision and direct him to do that. Ontumi nfa ne pɛ yaw sɛ if organized labour is calling for that a, I can tell you for a fact sɛ ɔno ɔne Georg mmeranteɛ ne mmabaawa no te yie. Enti no organized labour adeɛ no ɔmo yɛ no ne de sɛ Kofi Juma bɛkasa koraa. He need to just speak with them in the closet. Menim Georg member baako koraa ɔbɛka so te sɛ NLA foɔ. NLA. National Labour eh, na National Lottery Authority. Samia Awuku ne wɔn hyɛ dɛm sɛ workers ne sɛ wɔn kɔ strike. Mm, wɔn nkɔ. Kɔn ne kɔn mu sɛ NLA foɔ. Okay. Workers mi a wɔn ame mi wɔ hɔ. Eti ɛwɔ baabi wɔ hɔ nom a hɔ. TUC foɔ kakra their relationship with their bosses no wɔn bɛ kɔ adwuma. Nti wɔn dɛm de twa toɔ afa wɔn nyinaa sɛ. Madam abɔntene sɛ wohurahura nkurɔfoɔ. Ɛnura I disagree with you. I saw good signs. from the government a me na na meyɛ ka ne ha sɛ agyinapɔ soso kyerɛ mu a Wɔn ne mpanimfoɔ bɛhyia ama saa LI 2462 no animanim yɛ wɔn atable the whole thing in parliament na the necessary repeal nsakyɛɛ sɛ ɛba mmerɛ no ɛba wie a mese ɛhɔ no then the president will have my sympathy sɛ ɛhɔ deɛ wɔti anam wɔtu anamɔn soronko bi a wɔyɛ a ɛba saa no a organized labour no wɔn agyina tu anaasɛ wɔn ayi no ɛyɛ So adeɛ a why won't the organized labour also soften their stance? Next week, 15th, sɛ wɔ ha yi a, yaw. Parliament is reconvening on 15th. Eti by the time wɔn bɛkɔ no, wɔn first meeting no, majority and minority leadership meets because a clarion cry from Ghanaians. So wɔn first meeting, business of the day, yɛatwam, yɛyi afiri hɔ. By 15th na wɔn kɔ hyia na wɔn anka ho hwee a, ɛba saa yɛn nyinaa kora yɛde ano tu mu bia because Asante, as you were saying, saa strike action wei ɛba so aho, the repercussions ɛba bro galamsey. Oh, na meka ne I'm telling you now, they say yaw, if GMA foɔ agree a, nurses, Ghana National Registered Nurses Association agree, Na yifoɔ nso- TEWU agree, lab technicians agree, pharmaceutical foɔ agree. Kofi Jordan nkɔfoɔ mɔkyerɛfoɔ no mpo koraa na mɔkyerɛfoɔ nso so ahoma- agye atum. Afei virtually Ghana is shut down. Mɔkyere workers foɔ no. Where do we go? Nti ɛno Na deɛ akota no ɛba saa na organized labour ɔmo boa yɛ anaasɛ ɔmo amoa? Sɛ ɛba saa deɛ a na ɔma dum gya koraa. Ɔmo di ɔman no awu kyɛn galamsey. Because sɛ ɔman ne ba at a standstill, doctors ankɔ adwuma, obi ankɔ adwuma, ne yɛsɛ galamsey ebeku yɛn nti me yɛn nkɔ adwuma, yɛtena fie a, na sɛ obi yare na ɔyɛ de ne duru hospital na Na sɛ owu doctor a. ni hɔ na owu a, hwan na eku nipa? Nyɛ organized labour na eku nipa? Organized labour na eku nipa. Na akota saa nkurɔfoɔ no, meyɛ di ɔmo ho yaw kakra. Yɛkɔ school a, yɛkɔ school yi sɛ yɛsi yɛkɔ school yi, yɛsi wodu university a, you acquire universal knowledge to solve the society's problems. Societal Meboa. problems. Wokɔ acquire universal knowledge na yɛaba bɛ solve the problems of our society. Akota, yɛkɔ university, adeɛ a mesua paa wɔ ho, woyɛ masters, woyɛ ɛyi first degree ne adeade, ɛyɛ project work. That's right. Project work no, ɔmo a wɔmo ɛkɔyɛ ɛyi no, ɔmo se de wokɔ akɔ identify gaps ɛwɔ ɛyi. Na wa profess solutions and recommendations. Mo akota, organized labour foɔ yi a yɛreka wɔn ho asɛm yi, ɛyɛ akrakyefoɔ a wɔn akɔ sukuu paa. Geodetic engineering wɔ mu, geologist wɔ mu. Yes, atikyafoɔ ɔmo kyerɛ adeɛ wɔ Kumasi Technical University, kyerɛ adeɛ wɔ universities ɛne adeade, ɔmo kasa organized labour yi ho. Akota, galamsey asɛm yi a yɛkɛn since 2008 o. That's right. Ɛna President Kufuor eyi ne ti ɔyɛ anyɛ yie with sogyafoɔ, polisifoɔ, hwan hwan, national security ti wɔn gum, anyɛ yie. Atta Mills bɛtoo so, ɔno nso de tentam saa sogyafoɔ yi ara ne polisifoɔ yi, amfa. John Mahama bɛtoo so. Mama hyɛ excavators. John Mahama kɔ to the extreme sɛ ɔno deɛ ɔhyɛ excavators. Ɛpamo ɛdeport about 2,000 Chinese. Ɛdeport a ahohoɔ a na ɔmo aba abɛgum deɛ ɔmo kɔ ɔmo kurom, but still antentam. Akufo Addo soso bɛtoe. Akufo Addo soso kɔ another mile, ɛde ne president akonnwa too so sɛ yanom yi sɛ wei na bɛyɛ amoma to ɔba atia mi a, Mɛyɛ. mo mfam akonnwa mɛyɛ. Ɔno nso so antentam. Akota, yɛda sɔre yɛ a, organized labour foɔ no, ɔmo akɔ school no o, kɔ university, kuta degree, masters, PhD ne adeade, lecturers ɔmo kyerɛ adeɛ Yɛanka ɛwɔ pɛ sɛ ɔmo nyɛ dɛn? Akota, na mi bɛ yi. Metie o. Lecturers ɔmo kyerɛ adeɛ wɔ university a, mo na mo kyerɛ yadeɛ tí yɛn fa nkɔ solve societal problems no. Akota, yɛyɛ adeɛ baako anyɛ yi, yɛyɛ adeɛ mmienu anyɛ yi, yɛyɛ adeɛ mmiɛnsa anyɛ yi, yɛyɛ adeɛ ɛnan, fifth time yɛayɛ anyɛ yi. Yɛ da sɔre yɛ, ɔmo se yɛn kɔ declare ɛ ɛyi state of emergency, yɛn stop galamsey. Da konta yɛ stop ne tra a, ɛka 2008 President Kufuor nko an stop so nkɔkɔ sɛ ɔmo nya ne sɛ nkɔmo gya yɛn hwɛ. Yɛsɛ Akufo Addo nkɔ repeal LI deɛ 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 wɔ repeal sɛ ɛnɛ Akufo Addo repeal a, galamsey yɛ gya yi. Ɛbi sɛ forestry na yɛn forest na yɛnkɔ yɛnkɔ na yɛnkɔ na hɔ. Akota, bɛkɔ akɔgyina hɔ ahwɛ sɛ nipa no wɔkɔ anaasɛ wɔnkɔ. Illegal bɛkɔ so, there's an illegality all the time. Mo yɛsɛ yɛ wɔn declare state of emergency na hwɛ na obi ankɔ ankɔ adwuma, hwɛ na obi anyɛ anyɛ bi. Organized labour na yɛka no, galamsey workers na ɔmo nyɛ Ghanaian workers? Ɔmo nyɛ Ghanaian workers? Sɛ ɔde ɔyɛ small scale mining na illegal na ɔyɛ Ghanaian worker. Ɔyɛ worker a ɔno nso so organized labour na ɔka ho bi. Eti wo ɔno deɛ ɔso wɔ nkɔda fie mu onidi mbɔ a, na wo deɛ kɔ didi. Yeah, well, well. Ebi akota. You are also giving us. Yes, let's face the fact, ɔno nso so yɛ Ghanaian worker. Because small scale miner na ɔyɛ legal no. Yes. Ɔno nso afa nipa bɛyɛ 20 30. Mo. They are also earning their daily bread. Ɔmo yɛ part Because of ebi a ɔno organized ɔnsɛ nsuo. Dabi, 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 Eti dabi, wo dabi. declare state Why of do you emergency say a that? Ghana ha almost about 200 or bɛ 20,000. Yes. Nkurɔfoɔ a ɔmo nso so ɛyɛ galam, ɛyɛ small scale mining a ɛyɛ legal a ɔmo nsɛ nsuo no, woso ɔmo nso nkɔtena fie o. Ɔmo nso ɔmo nkɔtena fie. Akota deɛ ma mi di organized labour foɔ ho yaw kora yɛ sɛ, hwɛ, lecturers ne teacherfoɔ no a ɔmo wɔ mu na ɔmo di mu na gidigidigidi yɛnkɔ ba ne adeɛ no, hwɛ, ɔmo ho hwan na ɔmo ama yɛ solution, ɔmo apropose biribi ɛde ama yɛ sɛ president yɛ yi adeɛ no, wode sogyafoɔ kɔɛ anyɛ yi, John Mahama de sogyafoɔ kɔɛ anyɛ yi, Atta Mills ɛde sogyafoɔ kɔɛ anyɛ yi, Kufuor ɛde sogyafoɔ kɔɛ anyɛ yi, mo kɔ ya etie bi a president yɛ yi, yɛyɛ akrakyefoɔ, yɛkyerɛ adeɛ wɔ universities, yɛkuta PhD, yɛkuta MPhil, yɛkuta masters, yɛkuta a wosere. Yɛ solution ni Yɛ solution AAA no yɛ. Na yɛ sɛ wɔn start wei na wɔn table any solution. Ɔmo ka nkyerɛ yɛ adeɛ a organized labour foɔ no so ɔmo table. Their solution is ɛno ne sɛ declare ɛno ne sɛ declare state of declare emergency. State of emergency, declare ɛyi li deɛ deɛ no yɛn kɔ repeal. That is their solution. Yɛkɔ repeal na manso takorase wobɛkɔ akɔtena no akɔhwɛ sɛ worepeal yɛ nipa ne ɛkɔ akɔsɛ nsuo anaasɛ wɔnkɔsɛ nsuo. Akota, let's start to engage communities no. Let's start to engage boys na wɔn te manso takorase, manso akwasi so ne adeade no. Akota, wode sogyani bɛkɔ, sogyani no akɔ nɛ wakɔ akɔ pam boys no, wahye wɔn excavator, wasa abɛtena Kumase, wasa akɔtena Nkran. Anadwo boys no kɔ ne sɛ ɔmo kɔ akɔdi galamsey, kɔ akɔtɔ Sogyani no so wɔ. Akɔ akɔyɛ adwuma, sogyani no ɔwɔ yi so wasa abɛsɛ kɔ akɔtena Nkran. Nti let's engage communities no, boys no ne ahemfo no, sɛ gold na Nyame de ama yɛ no, yes, yɛbɛtu yɛn nkasɛ ma mu ntu, but yɛsrɛ mu a nsuo no deɛ mo mo nkɔ ho. Nsuo no ahwɛ yɛ adakye bi mo nyɛ bi nom na mo astate bi kora, yɛde screen bi asi hɔ. Hwɛ, nsuo no a mo sɛ na ama akwalaa wei yɛwo no a ebi a ne nsa ni hɔnom no, akwalaa wei ɛna ama na nya yadeɛ wei, ɛna ama sese kidney yadeɛ bebree adɔɔso a boys no mo wuwu. Nti yɛsrɛ mo a, Akota, nipa yɛ nipa, nipa ɛyɛ nipa, adwene da nipa tirim, obɛhu sɛ nkurɔfoɔ no asɛm na ɔmo ka no ɛyɛ no kurefiri no ɛkɔ nsuo no hwɛ na obi ansi ho bio, monkɔ asase tra no so. Nti the Na mo deɛ- communities themselves will begin to will start fight to anybody. protect ɔmo deɛ no. Nanom hwɛ video bi wɔ TikTok, yɛsɛ sɛ hwi baabi o, sɛ the boys na ɛwɔ kurom hɔnom no asɔre ɛkɔ mining foɔ no so sɛ ɔmo ma kwan ma ɔmo ntoa so bio because nsuo no asɛe koraa to the extent sɛ And when ɔmo de they yɛ went, hwee a, ɔmo tumi yɛ, they were able to. Ɔmo tumi protect sa na ɔmo na nye sogyani o, community na na ɛkɔɔyɛ. Nti Akota, sɛ yɛ start ne yɛ engage community no ɛne ɔmo di saa nkɔmɔ wei a, ɛde ade na ɛkyerɛ sɛ ɛnyɛ successful. Ɛna organized labour akyerɛkyerɛfoɔ, lecturers a ɔmo kuta PhD ɛne masters ne MPhil ne ho ahoa degree ahodoɔ no, ɛna ɔmo na ɛte hɔ no na ɔmo ka no tra let's ban. Hwɛ, nano ɛyɛ me nwanwa papa bi a ɛyi yɛsɛ ɔyɛ Minerals Commission papa yi ɔkɔ I see. Okugye tom hɔnom, I see. wɔka kyerɛ yɛ sɛ wokɔ mining company bi mu wɔ Takwa, ɔsɛ wɔn yɛ oduru abɛka sɛ bi a ɛyɛ galamsey na ɔmo yɛ, ɔmo sɛ asase, ɔsɛ ɔmo yɛ biribi te sɛ underground mining na akoa na ɔyɛ no okuta 5,000 workers. Akonta, ka kyerɛ me company bɛn na ɛwɔ Ghana at a go wa employ Ghana for 5,000 de ɔmo yɛ adwuma? 5,000 workers. 5,000 Saa workers. nipa no sɛ Saa yɛ nipa no yɛ state mo state se of emergency. Yɛn declare state of emergency, wɔn mɛtena fie. Ɔnyɛ ɔnsɛ nsuo. Ɔnsɛ nsuo. Ɔyɛ ɛna you can't have a mine a wɔn nsa asase o. Ah, ɔ yɛnkɔ Anglo Gold, yɛnkɔ ayi. Ɛno a na Zuba tea. Adeade Wɔsi- wɔsi yɛn yɛn sɛ asase, yɛn sɛ nsuo. Reclamation. Yeah, but they You don't- engage them. Reclamation, Akota, yɛn ka nokorɛ, Newmont ne Anglo Gold ne ho ahwan ne baako yɛ wɔn manso yi. Asanko no ne Asanko ade. ne ho ahwan. Reclamation papa bɛn na ɔmo yɛ ma yɛ ne yɛn sɛ ɔmo tu ɔmo adeɛ na ɔmo ɛkɔ ɔmo baabi. Nti Akonta, ade ne nyɛ tra sɛ yɛn declare state of emergency, yɛn mo obiara nkɔ tena fie ne ne ho ahwan nipa 5,000. Akota, adeɛ a yɛwura fi no soso ne sɛ boys wɔ ɔmo yɛ heavily armed o. Boys na ɔmo di galamsey na ɔmo yehu ne sɛ tratra saa no, Akota, so ahwɛ a gradually armed robbery between It's becoming a thing of the past. Kumasi to Mankraso kwan no ɛso ate. Wo efi sa se asoma dwen. Ɔmo di galantia na deɛ mo yɛn mpam ɔmo na ɔmo mbra so obetumi atwam saa kwan no so bio a kunkum ɔmo anam ɔmo ahwɛ adeɛ a wɔpini ho deɛ asɛm no. Mickey. Mo a moyɛ akrakyefo a mo kyerɛ yadeɛ wɔ school no, mo a mo kyerɛ adeɛ Ɛno na adeɛ ma koraa mo nipa ntumi no mfa bi nyɛ ka bi. sɛ, ah, are we doing this with a political lens? Ah, adɛn? Ɛno na ma bi mu busa no Lecturers a because mokuta PhD, mo kyerɛ yɛn sɛ we should acquire universal knowledge to solve ɛna society's sɛ it has come problems. at a time Ɛna a mo kyerɛ wɔn na elections mo- so ba. Adɛn? Nti ayɛ sɛ let's hold the party in power at ransom. Wanya sei ni sei. Eti na now the president is almost like a demon. The issue is Ghana Hanankasa. The president is like a demon. We have never tackled Why not any national that issue head on. With a nationalistic approach. Bia sɛ Mostly politics yi a ne partisan. yɛde katakata Wei ani gyina ha, saa. wei gyina ha. Nti adeɛ bi a ɔfa ɛfa ɔman no ho biara no, ɛyɛ two parties na mostly ɔmo debate wɔ ho sɛ Nti ɛbɛboa kò anaa wiase ɛmmoa. a- So yɛnya nkɔmɔ a generally yɛ sɛ o ɛbɛboa Ghana na ɛmboa Ghana. Nipa na ɔka sɛ ɛbɛboa no, ne party bata ho na ɔde ka. Ɛmboa no, ne party Oh, bata ho. opposition So na we have ɛkasa never nko. solved any national issue with a nationalistic Ɛkyina- approach. Ɛne ne deɛ di. O se mpatsɔ yi wine no mo nfa nto o. Oh, yɛbɛhyɛ Sudan. Mickey yi wine no. Yɛbɛhyɛ Fancy. Sudan. Miki Miki. Yɛbɛhyɛ Sudan. I'm telling you. Ɛnura mi te sɛ ɔde conditions to sɛ o pɛ sterilize blade. Ɛna mi ka kyerɛ sɛ masa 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 masa. Wonyɛ Naziri ni wɔ ha o. Me ne yɛ aba nam saa nam so yɛ de Mickey wɔ kyerɛ. Wotu mɛ yɛ Naziri sɛm bia wɔ ha o. Wonyɛ Naziri ni. Masa se yɛhyɛ Ghana. Mi kura na mɛ lidi. Yɛahyɛ nkɔm wɔ me so. Ɛyɛ biribiara na yɛde ka bi. Masa o bɔ yɛ bɛ yiw. Enti wei na Yeah. ɛwɔ sɛ ɔmo kra Mo da se yɛ yi wɔ. Ɛsɛ ɔmo kra from Iraq. Iran a Israel fo ani abere kɔ toto bɔmbu no. Blade ni bi. Ɛhɔ Iran blade na pɛ. O blade ni. O san so pɛ crocodile. Apart from crocodile, o di blade. Ala eyi machine no deɛ ɔbɛ plug the power source na ɔsɛ efiri generator mu. O pɛ de efiri ECG deɛ. And it's time for sports. Stay tuned.